Endra ye hu sanchweni bi ewo brekum. Ne nyina na se yate se no nam framam ene na media no so. Se ye maame ame ya hene a woto so mienu brekum mahema maame piao ye chiawo anopai. Me ame maame ya tunu afrade so. Ema nkrofo kasase ye kan se amamne no wanim ye wanya de hye ye tunu afrakunya je ye tu brekum hima o. Abusia ye baka cho se enye no kore. Amamne amane a yegina so di to hema enye se ene ye no na busia enma video na ekoso a uhu se mpanimfo bi ene ye maame nom etena se eka se amamne amane a ye maame brekum hema emfa so ni ye enu ntino omaturu no dipa na no ogu nsa no ono na ya kra so hene tie wabusia ono ene na ya kra so hene obeka ya sa kra so hene wei ena time a brekum atrankonya ekopie mo menhia fikesie mu a tama yekoyi crop gas ante kotoko akire no ye na asetu kotoko hena na yebodiane abo wi ase ye na asetu ebusa se na busua panyin ne wo hene otuwuni ma kra so hene ono na ye brekum traditional council ya busua panyin ono na ye busua panyin e de ma brekum traditional council na se be yi hene ye bekwa aba ye beba no wa mabi ye maame ame ya hene beka se kraso hene eni nipa wa mabi ye fa mamrani amane kwaso a wontimi ntina se wona ye busua panyini eti wonti ase eti wotena se afa wonu abusua ketua bi se ye to hema ede na firi so da bi abusua ensisa ansa ne beto hene ansa ne beto hema no ye wa mamrani amane a ye fa so ede to no na impo ubetu na ye wa kwadu no ye sie busuafo nyina abusua aha ne ye kanyansa o ya suya mamrani amane ya betu ye na naja so enti ye nchini ya mamrani amane na nam kokoro de kuta ye no eno na ye kuta ade ato aso de akọ eti metena ha ense ya mamre ense ya bakwasam enkofo obi bakwasam na ye mo bi kwan e ma ne mese ye kuro ma bakwasam e ma ne de na wo ka no ye nyintu ma ne ye dabida ansa na kraso hene beka seme metu ya maame ame ya hene bekum ma hema otoso mienu no ya tu na firi hono na wa mamrani amane no kwadu bia e wo wode bono na nano ensebe koso ene kraso hene ene na bedwafo miense ye omuhia ye a omuso matu na mamre mu no wono ne susu se abusu ha na kan yansa se no ye na kraso hene susu se akwan a ye maame hema brekum hema fa so no wono wompenesa wono wompenesa etu ogunsa se ne be ya sie maame no egunsa efre na nanom samanfo ya mamre de ma krobia sante hene be ma ni monyamfo ya yi no ama brekum no obedi brekum akunya ya enya adwuma na se anya adwuma na busia ensi wo baabia kraso hene eya busua panyin e de ma brekum traditional council ya maame na busua panyin ni mpo ene no so wanya de hye so woni akunya ne mane nya ya ka ya tunu dadadada na mi busa se tama hensam ne toye no tama nsam ne koso no mo ko hensam no ho no sa tam ye na nan hu se dabi ade faso kono mempane sa ene ye ji efri na asetu kotoko hene be mani monyamfo ode amamra ne amane ne ahenie adu akire no wono na eka se na mekọ na me de akosom ne sana na ekwan a ye maame hima na me ba himan anase me de me yi ne me de hye himan wodi akunya no mani nye ho enti wose metu no anase me wro na ase akunya emne na ase mpabo abiso tie ne ye o ya fa mamra ne amane kwan so impo ye hye busua ne nyina ha de kontire hwan jase abusua ne nyina de hye wo kuro ni mu no ne yakase kwadu wei ene ye de bona na hema kwadu sei nana yiwano ene ye bia ne se ne ya bua ne ye ne papa mu na nana ene nana adifo nana hema adifo etino sa kwanya we no ye fa so nana wontimi ni brekum akunya bi yente kwadu bia kwadu ayete yense ye nana wose wono ne de nyina ne se wono de wagitum se amamma ne amane na ye maame nam so na wo fa so na wo ye no no anyi ntum sa enu na akofa we nyina aba no enu na akofa we nyina aba no ne ebusa se ye nana abusa panyini wotimi tu obi mane yeye kraso hene ye nana na asetu kotoko hene musawo no first one obusawo second one obusawo ede hu muaye na wode akọ hye yaka o ye se amamre ne mo aye mo de ene ye tu brekum hima ye tu brekum enye no kore da
Yɛto Brekum Hema afiri hɔ yɛyi ne nan sɛ kunya ɛnyɛ no korɛ da. Enipa mienu entimi nkɔtena sɛ abusua panyin ɛwɔ mu so yɛ abusua panyin deɛ entimi nkɔtena sɛ wɔn nko ano na abusua mienu miɛnsa ntena sɛ nka so magu nsa sɛ yɛtu na Hema afiri so ɛnyɛ no korɛ da. Na mmom wo ni mama na ni mama ne no wo wo yɛ de hyia tete wɔ ahemfie no ade akora so hene yɛ no wote aseɛ. When the name say na Hema nneɛma bi a wɔyɛ no wɔn pene so saa. Sɛ na kɔntene ɛhene mpere so na meeting no manko no. Wɔn pere so saa. Ɛna yɛ ɔno no nko a mehu wɔ hene bia mɛka ho. Ɛhefo yi nyinaa kɔpie mu manhyia. Yɛwura na sɛ tutu kɔtɔkɔ hene kro bia sante kɔtɔkɔ arefie hene. Ebusa wo bia sɛ mo wɔ ho asɛm ka. Yɛma yɛna na yɛyi ne sɛ wo mehwɛ Brekum so maye. Mo wɔ asɛm ka, mo wɔ asɛm ka. Wo bia pagya ne busa kɔntene wɔ so ni asɛm ka. Benkum hene, ne fa hene, ho hene. Wo bia so ni asɛm ka. De no wɔ asɛm ka no, yɛna na sɛ tutu ka kyerɛ ne sɛ ha yaka asɛm wo yaka wie. Won sare kwa so wɔgye wɔsena na wɔgye wɔsena adan. Etina nka busua panyini pa akora so hini na wɔsɛ kokopie mu manhia fikɛseɛ mu. Eti amma yɛgye di sɛ yɛsɛ hemfofo bi hyehyɛ mɔkyi ɛna nsɛm duoduo ɛna nsɛm bi ɛkɔ so ɛna mɔsem hene ɛna mo mpere so no na sampa se yɛ agye di o. Mototo amamra ne amane ase. Eti na wɔsɛ ka kora so hene a wɔyɛ busua panyin de Brekum Traditional Council no na wɔsɛ naanu kokopie mu bi. Sɛ ka maame na mamra ne ɛho de tu akonya wo. Because manhyia ɛne yɛ na Hema akɔsoa yɛ. Ɛde kyɛ na asɛ tutu kɔtɔkɔ hena refi hene. Eti ho na wɔsɛ ka wokɔ gyina na woka sɛ nana sɛ ni na Hema nneɛma bi a wayɛ etimatu no. Na asɛ tutu kɔtɔkɔ hena sɛm ɔbɛka na ko waka. But yɛ na kora so hene ankɔ bi. But ɔbaayɛ no aka naanu nansa ama mamra ne amane na wie no wɔsɛ wɔmpere watu Hema. Ɛne yate aseɛ sɛ amamra we ensi wɔ baabi a. Yɛn nananom mamra ne amane wɔm sɛ kora so hene wɔyɛ panyini deɛ wɔni mamra ne mamane but ensi baabi a. Sɛ wɔnkɔ wotimi tena sɛ magu nsa sɛ matu Brekum Hema eni hɔ. Batena sɛ magu nsa tu Brekum Hema maame eni hɔ. Nyese ne tu Brekum Hema anase nyese ne tu de hye ede frɛ kwanya so. Maame no wɔwi obi ade wonku wobi wonhyi wobi wonkɔ da mu ade na wayɛ wɔwi wobi sika wɔnyɛ hweo nti kwadu na wode bɛbɔ no hu sɛ saa kwadu no mu odu a yebetumi atu Hema ade na firi so alase wɔ hene na anu ayɛ tu chia me firi so yi chia me kofi nti firi so yi so hu kwadu ahodo a wode bɔ na nu nti asantema wura egyina asantema tumi so ade wuro ne mpaboa wokai gina sɛ Hema tumi a ne kwadu ade bɔ no ye gina so asantema tumi wode tu no sa tumi no ne yegina ene kwadu amu odu a wonim sɛ kwadu we no wɔ Hema ne difo de hye nyɛ saa de hye asa mamre de hye asa asɛm no eno ne yegina so sɛ ye de tu Hema yɛ dai afiri so na ensi baabi a ye ka kyerɛ sɛ Brekum ma Hema mam nya me ya ameya hene otoso mienu maame pia wo di ne Hema ene Monday ene what the submissions and as something like I say omo de omo complain omo niema ene conclusion nyina ekopiem wo manhia fikasi mu ene na wase ka yeyi hena yenya no foforo e kire ene Monday empefo me yete ase due to enema kitikiti binti no omo postpone e de ahyeda na me hu se na ene Monday woso mbehia yo wura na ase tukotoko hene wo manhia fikasi mu ne to adwene popo adwene e ka nwene ne nyema nyina ebom ma ne sipi enu nti na ama so na nye se kura so hena watuo Kwaso hina waso ogu nsansa watu Hema anaso wona ne Hema takunya atena sese watu Hema no eno na kire se watu Hema tina na Hema etimi nya mamra ne amane emfa ne de hye anase ne hina wayi no emfa ne so esi wa bia a eti wa mo jubilate mo amokasa ene mo amobosese atu Brekum Hema no ene mo nkora nkotu mukrom hina o mo nkotu mukrom hina wona nya de hye wona akwasire obi asase a wote so a Brekum Hema de ono wotena sase so ena wodi na de hyekunya ena wa wonte ase no se mo problem ni nyina ye asantema wura anase Brekum Hema apagya Brekum akunya e de kwa asantema ma asantema wura gila tumo se won kwankwo swa because Brekum eya asante no se no anu mu problem se anu anu mu problem
enu anu mo kaseye enne mo dadwene pass se mo dwene ho ene ye mo te asese breku hema anu ho wo ye woman king wasinebo ya fa mamle ni nyanse ni bi odedi akonya he maame we wasua wote ase wo kai se mo mko pie man chef kese mu ka se yewura me kunte hene kura metu no se ni se me de nkrata nyina ba metu no wakote social media di matam o kasetia me se ma yesi wote ade yewura kan yewura se abroa wo ye hwan ya wo ye hwan ya ana abroa se me wura tumi ade ama mintin me yebreko himos na afi aden eti kura so hina dia wo ye ka ne papa mu na wo pakwadu papa bi e dia bohema enya ha na so ka no e menhye fikesie mu e ho no muti wo na anu wo sie kunya no ho na so kokko no ko kire na dwo se na bim ko cheche ma bi kire mu no na asumdue ene papa yo aba na won tina sen ka se atubreko hima just like that ensi ba bia ne mo bi se alwo ye no kire se wo frensuo ni homa ne niema ama ya dia tumu se ma me no efre wo ma omo nna won o ma anye no so no susu se amamre na na se nipa na bi kura wo yi no no wompe enam se abishasa fi no ba bia brekum sensem eba yentena ha ema brekum he nipa mienu miensem nse brekum mayo ade hikunya ya wie obi bedine hene sa na sena se de esi ye ene ye tu no ene ye gunsa agu no so ende koye confusion ne sena se hima afo ya mienu a ete ho no brekum ye se hene wie brekum ye wo ya hima dada amamra ne amane continuous from ene eko omufiri menhye fikesie mu kwa he amamra ne amane ye bekoso yewura na se tutu kotoko ho agina tum yekoche na amamra ne amane kwa so de abusuapanyi ni pe wo a problem a ene mpanfo ne atira kunya ne ade hye nyina hia ne yakan ye bo fi da sam ne so bi awie ama konti hene kwa no wo problem no wo se wono woni asem bi aka obi aso oni asem bi aka na afa yaden enti abusua de ohu ye ne he enye no kore do be ka kirew do be sewo do be twa won tro se yatubrekum hima no se ne se memia himam ka kire ahimam fefe brekum de hye asantuma de hye se sini hu enye no kore ensi kurada na ne ame ya hina otoso mienu wodi na kunya se ne fata aha na kura no wo aha ne ye ka no kura no ye ni mamam na ne amane betum ye na namu jaso ye na namu peto so eti we ni yantoto na se yanse no nye se ne eto hene nye se ne esi hene yes ne nyina no bafua botini no kura kam abusi ha ye to the Steve landa na wo sha subscribe video no wo ya no ahya mama nsa nyina hyebi kokoma se hya no akira wadwen asomdwe ni abotra kwa makacho sa ha yesu amba kwasam Ghana mamre chieftaincy yin fon komo ne din ha se na de afa abakwasam ho ya mamre ho Ghana hensem ho de ahimam ka cho yi me firi mu ha kone koda wontimi nyi me firi mamye me ya number 1 me de mufua na me de muso sorongo so ma ji atum ena me ni mamam na ni mama ne ntiro he me na na mo janso no the metal so no me di awu aye to the subscribe na wa share no wa like no wa che wa dwo comment section abotere ane asundue kwa so baka cho sa abakosem na ane esuan he odi share baba bi bronfo nyama bru yama yimam ka cha mayimam fefe brekum de share na eneme asantuma de share na eneme na na maji wakodi ametose miensa me no be share de bia na me ka so lady ayi ni se boutique e wasare botwe wasebla lady anyoma efe na ye papa so wo patale akọ wedding engagement party e de ayie a opese wodam sonko wo ye worry tanteke nkwade e lady ayi ni se boutique o wasare botwe before so bedu obenim somebody kase no lady aboho lady anyama edafom ne bo ne dafom na efe pa beso bo hu se bi hye obi a wo se sa nipa no so ye guy etese wo wonim fashion wonim atade hye wonim atade ne board to eti wo ko lady ayi ni se boutique for on social media platform ne ba bia Lydia Instagram Facebook Twitter TikTok de Lydia ayi se boutique na meka me do be share bia e wo to this abusi amamu adwo de se banie makacho se aha na oba benya no kore atie efabrikum yinsam no ho na mali kan so akacho se fie ha ye ni atem fie ya yetimi makacho se ohene untunu funamum ubetimi asebre wose anabasebre wa no waka no kore e de akere no na mum untimi ni na atem ubetimi abisa no question na mum untimi mfa futu ma no ibato awie ye hu se video bi twagu abra yana na kraso hene na one ne nananum ahia na mrewa ewo fie on wie no no mugunsa kansem bebele adio ye ni wie na tindi abeto dwane se ba tu brekun man hema abusi anya no kore ode se banie bibia sa ni ho
nti ya na abetie no kore no amamre kwan so ade a ye na na kora so hene koye ye ne kire sɛ ɔno no fi sɛ kwan a brekum ahema pɛsɛ ɔde brekum aheni ne fa so no enye ne kwan so no ɛne nti ohia ne nananom a ba firi mu kɔ ɛne brekum nsuo a da waso kura ne nyina no sɛ ba bɛta bɛgyina bɛkyi akyi gyina pa na mom ɔde sansa na gu fam ɛde brɛ nana akosi ame ahene ɔtɔso miɛnsa pia onana ɔbrɛ ne honhoma sesa de bɛyɛ a nana de nsa gu fam sɛ ɔfrɛ nananom a bentie no tie ne yo ɛsɛ sɛ ɔna yɛ agusua panyini nti ɔde nsa egu fam no abo ni dia ka kyerɛ sɛ ɔyɛ bibia amamre bi obɛ no brekum bia no ɛnsɛm fata no sɛ ɔyɛ nti ɔbrɛ ne honhoma se ɔkasa kyerɛ nananom sɛ ɔka bibia ama bentie san sɛ kwan ɔde brekum ɛfa no ɛnyɛ ne kwan so no pato tie ne yo saa adwuma no na ɔdi no nti ɛyɛ kwan bi obetimi di afa so awurawura ma akopie ba bi obetimi atu nana kosia me afia konwa so na mmom bre ya okasa die bibia ni hɔ a yatu nana tie ne ye pa because yentu obi saa ansa na betumi atu nana kosia me ahene no ɛwɔ sɛ nana kwaso hene kɔfrɛ brekum atran konwa ana sɛ brekum hema no nyina ahemfo rather brekum ahemfo no nyina na ɔfrɛ na busiafo ni na de hye ni na kosia na obo na na kwadu what ase nie mana na yina no nie hwehwe ne nsem yemu se na na asem kan de ebo no nje busiafo yi kire se kwan ade busia na fa so se nti awose ntu ade so na fi ama fa amamre kwan so ye atu ade so na bo timi ntira ne fie nka se o matu sabi na mo ye ya sa se hene bɛkɔ yɛ ya nye saa amamre kwan so ye fa so tu obi unya de ne sia konwa so so ne wie pɛ ubetunu no awose mpanifo nyina hia na abɔ no kwadu na kwadu na bɛbɔ no no yɛgye tum ne yɛhwɛ ne nsɛm no anya no yie bia na ɛbɔ na wode agyina so amamre kwan so ɔwɔ hɔ bi yɛntu na die so wɔ n'akyi o gisa watu kwan no yare dade ne ontimi mba na obetimi abanko ade a ɔwɔ hɔ bi ansa na watu na de so je abusua hyɛ ne nso nti ɔmo amayere mo ho ana yɛatu no abusua yɛntu obi a obrekum ne nana koye ye ne niema odi kachra honhom no nyina sɛ ɔmo embre nana kosia me ahene ne honhom a odi gunsa de frɛ nananom nyina ɔmo ombre bembrase ɔfrɛ ɔmo kra ma ɔmo ntie esan sɛ kon de brekum afa so enye kwan papa so no odi se bani